Dane da pena ubusa me sedi enti na me ne sewa ene ne ba ya ene nhia ene na me pese me sekiro kan de wo nyina ayeden ekiro ekosi sewa ni pabonefo onye obi a we na de mana eso nani me yonko blebo no a wuswa na me fa wo se ma adi ni na me ba wale okuru ndo di me chido bai me no tifia kama me no ntene bone kwanso na se wo atimi ene wo papa akwa akoda na no achi no ono papa kodai menim se enko ba dwene me ho na bia me hu na me di yaw e wo kuro yi mu kuro yi abonten so no satana ye de nipa da sani a otisisei a woni me kuna dade esi dan na okowo a me pe ne ba asem Asa wana ne waya no de waye no de waye no mama oyini paboni ni papa na wadan fo wafa ne se wunua no woni na ni mu fa ne ba bia na wo san wo ho sei intra inti ya de enya dia ne ba ya ne mepena samoda ma wudi ye ewu sakra ne de onim hwe ene nyame bo no to ne maame yam enam sa ne maame ade a ode ye ne yam ye nti ebi asai ne ba ya inti de ameka kirewa ne se suro nipa ne suro yonko na yonko bi edie sati we se na masa wade ye mama se wo ni paboni ni sa akom ni nchemu eni tina ma wudi ne wo ye no eti sansem nu we na odidi wo ena watena wa mama wa mama ne da na we no osuma me na meko mama se wa eni ne ba ya mark wa koma to yem efi ha me mo ntu mu nansi ye biem na me kire mo afie edue mo buru me na me ka kire wo ena wo wani wona se wo ba kome ko mama ekusi sese ma emre toni nipa obetimi akoma mama ja yure kwa koma to wo de wanyini emeye ma bibi ma mezo wa obenya pressure kora na me se me ko ama wo me se afuom ho ehie no kora me mo efo mani kora hwe ho me ni omu be di nyonyonyo wo kurom ha ka wo koma to yem na sansem hunu se no mu de diu na ma wakwa no atum saa wan kan kire me debi o ka kire me ntama e ka me ne me ye no wo obi ja me kwan na wo saa me ho obi aturu akohwe nkwase na odi na ko wuo ma wo di ne wo ye no na ma me ne ba ne die kurom ha ye be hwe enti ena wo nyina me bo saa ma ne ma onya wo ka kwa mo mbu afu Hey, walk away. Yeah. It is who now, mammy, be determined, mamma. It didn't your mother tongue, and now I'm already telling mamma. It's my butter so war. Aha, mammy. Mahuni echo so many more sick. A Germania woman, I may boy, ye, a bed drag one and one who dead, but drag woman, papa, and die. Woman, mammy, now, quite no son. Me ma menye wonen ntsena na woni ko hwini no abeda no ma me papa se wonen nda me papa wo se onya ne ba wo me se enye wo papa no fa hye wutirim se wate me papa ne doba ne me na ade nyina ne me na gudie ene me eti twi ho firi me papa ho se wo papa no ko papa efiri yi bonkutu e ho na papa firi ame kan kiro e twama ba te se wo
Now would I make catch you your first and last. So wouldn't no one yes and papa be an country wouldn't know see one. No, but I'm so baby yen is having some who know nobody churning now. Mishawa and goes to an enemy maybe brim, eh? A breeder brother come brim will never. Yan and Nimpia, you can't wait to job now they say nipper. Who told you won't hip on the same papa? Can you call whoop on the same papa? Who hip for it? But the Mr. Chef in searching. And then papa said to you. If you fret some papa, it's I be that to me. Shemanima, natural. Yenya becha ibe ku akoko. Tiri su na pampaso. Eni na ebeku no. Yebeku tiri su na pampaso. Ya asa wo tiri mi no mienu wa hase wo ho. Wo tiri wa ha mi no mienu na papa. Shama ya shamu ma. Ajakum. What the? Nada bem, a minha filha amassou o cabelo. Merci pour dire mon frère quand tu es ici. On se nie ashi. Sir, ma titi ahaban. Ese me ba efom na okwo jam nti na wo yare na because me dem nsa kan wo wo ho nye ashi. Me ka ma se me se me ho na mfa me na me ho mfa me nje se me yare. Na me ko me brew bibi. That's it. Hey, bino wano no. Ara bodo e fose nyini de. Erade. Tina baby a wotina. Me menya adwempa de board aba obusa me se enyini. Enyini. It was sorry ka we ntimi kwa ampla hase beboa. Obra ye no wefa. But that's. Wo de wo sa me. Na me afa na ma sorry. Me afa kwa na ma sorry a me. Wo e shimba pa. Me da twona me dem. Dem membra ma pregu no twen. Yes, by the Ah, no ma me. Jayo. Bad shoot for them. Ale na me da lucky day ya. Ofa. We dey enkomo kitwe na mpese mi nudi. Bem se be America ke ni na. Odi tumi nim se menya na me ware na menyini. Na meso mada adwene ho hu se sebe. Nyini na menyini. Na ebu so ehun be nya se menya oba me ne be ka me ho abobra. Nti me di menya fem kakra me hu abayewa bi ewo eja mense fio. But menyane ne nkasai na me se me wofa no mintumi nsa ho enko e bibia ti medical abo amane yansa na se sebe efi ho kwan da ho na bibia nsi ye ho kwan a ansana ebia metu ho anamo nti ofa we de aware no komana medituani Ajekum ofa aye no kwe se me de tu anim se de bia wapemedru no ehia se fate se wonya oba bi de ka na mo pem koma ni mo abrabo de mekane se wa yade efri se me ne odi nkomo na che ya na me de meni ehwe de wo ye fri se bebia wanyina dru no obeko ani mo abrabo oba ka ho eya ne boa ne ye oba ne ye oba oba bi wo fa no de to ho so a wabrabo no isane obi so wo fa de ne to ho so woni na peme komani mo abrabo ma mo frokosoro tina mika kire ona medi meni hwe de oba be ka kire me eye me depi se wo ejamansa edin se krom ha de nipa ewo ha doso nanso ejamansa yo bia obu ne ho pa okrum ha maintain ho asembone bia soda
Nti fie ho na wokɔ no de meka sɛ ɛyɛ na mmom ne mama ne yemienu emu di ehe na woka ho asɛm. I'm say I don't know yet. Antisewa ban. Say antisewa bandia and me gidi say ya ho asɛm na woka no. Oh, okay. Say ya so dia and de meka sɛ nkɛyɛ pa. Frɛ sɛ wonyo bia wopɛ yonkogro. Abrebia me hu ne bia no no nko anenam. Wɔmpɛ ne ho asɛm. Nipa so saa no so wɔyɛ ahwe yie. Nti wakan de meka kyerɛ no sɛ wayɛ ade. Na mmom no ma me mmerɛ ketewa bi na mento me samfro papa ɛma ne mmra ɛgya mensa. Oba me ne bedi nkɔmɔ. Na mehu sɛ ɛyɛ ade obedi ne nsa ato no so de a ye ho bibia ɛnyɛ yie. Ti yɛmmɔ nananom mpaeɛ sɛ nananom bɛkasa na eduru a papa na ka asɛm a ɛbɛtɔ me so makoma so. Na amamra ne amane kwan so de sɛ fatase yɛ bia no etu ho na mo. Na me sure bo sɛ mɛboa ma de sɛ yɛ bia yɛ ama wahu sɛ me dɔ. Ti de metumi aka akyerɛ wan no. Fa we dey me da si bebre. Asira nananom ho. Imi ya bwatimai. Duae mitiane nyo. Ya bwatima mami yenu. Ye. Dia mabrani abo tuko. Baba. Hey. Ya. Na hey. Komobo. Yankɔ efie adiwa na sɛ efie mu yamontew enkomo ne sɛ kyire mi mu wanim nya me fɛ Papa simbi twetwema so kakra asɛm bɛ no me ni fie me hu sɛ me papa European no ɔne me maame ani nhia ama bia bɛka me ama me nua praman so hu me a ɛka ɔno nkɔkora na nka ma yera firi wiase menti aseɛ na nano so ene me maame ba ha no na wo kyerɛ nsɛm bi mu ba wan kyerɛ ma nensi na ma piti de bia wo hu akorafo mienu pɛn facho ne fie de o maame ne o papa yiri o mienu no efiri wa hu fufuro bi ada akorafo bia ne ho mo sere so mo yɛ wɔ ha na wo wiase mba akɔpɛ ɛna sere ɛno kɔ na bɛyɛ kalim yele no enam ni nwane na nantwie nti omote awade na se akorafo bie ne omote omanim omo ho na de etie ni saa ma ame no omo no ho ano monya watamfo na nso hwe ho yi wo omo ewusie bie ne ho e wo so na gani ase ase kyerɛ nse ntɔkɔ bie ne ho e wo ba bi a ehuro ni ba bi dabi no bɛte asɛm na se nti na maba se kyerɛ enhye da nya asɛm a wo sɛ me na me kyerɛ omu nanso ani fie di no adekora a ɛkɔ no be hu wo ba wiase wayɛ ne bɔne nanso nti wo de no ha ne be kyerem asekyerɛ nse ɛtan hu no wate de me kyerɛ no timi mo woni na ho de me ka kyerɛ wa no why e ma ne nya adwendwene enya ade so ansoa na da bia wo nam hwehwe ase da bi ekura mu me na bebusa me a metimi aka si akyerɛ nipa foforo betwa ntoro nti na maba se wo so ne me maame ne ka pa ɛno na me so ma kyerɛ omu sɛ wo de mate ma me mmerɛ me no maame nyina na obetena ase why what you okay all right you have to me am feja metu ma wana dia hini hey me hye no why me hye no me di twa no ne saa ensuo to ba akomienu na no apro na asase na sa nya ahoden foforo why wadawro man feja metu na madua ne ma wo so why mesro you know say fire service why me hye no kwa Makwaba so emi de pi se me to me safre odi osia yo na eye boko
meka sɛ meka meme deɛ mu deɛ meka sɛ yɛni gye sɛm ɛne sɛn mea mewɔ faase agya kum na nsɛm hɔ mene ne didi nkɔmmɔ bebree sɛ baabi a waduro no ɛhia sɛ ɔware de tu n'anim no ɔno so yɛ sɛ ɔde ne bɛto fam no wahwɛ deɛ ɔba a ɔbɛtena sɛ ɔbɛtumi na abɔ na yi wo menka bi nhyɛ mu ɛna ɔsɔ no me wɔ nkɔmmɔ ne tinte ne tietie nyinaa ne sɛ nananom ayi ɔba a ɔbɛtumi ayɛ ne boafoɔ ama no ne yie mu a ɛgya mensa na anum hɔ na me bisa ne sɛ efie bɛɛ mu ɛna wofiri firi sɛ waa wani tua sɛ kurodum ha efie biara ne mu nsɛm na biara ne mu nsɛm ne deɛ nanam yɛ wadom na kopie fie a meka sɛ asomdwie ne ahotɔ wɔ hɔ a na ɔde aseda ma nanam na me bisa no na gye sɛ ɛyɛ mwanwa sɛ akwa koduru ɛyɛ wa wo fie na me bisa ne sɛ na me ho wo ho na me bisa ne sɛ wo ho de me nim sɛ ɛma ne amienu na emu duen he ɛna nana mo akyerɛ ne sɛ ebia omayi ama no me bisa na kyɛ sɛ ɛyɛ wa wo ba ya o kana me yɛ sɛ sanet ya o kana me yɛ sɛ sanet yɛ dia me pebre na mato me safrɛ na yebisa sɛ obi amfa na no anase obi amfa ne nsa meto ne so dia na kyɛ sɛ kwan wɔ hɔ dia na anase wo ma yɛ kwan dia na amara ne amane kwan so dia wo sɛ yɛ ne ayɛ ɛno nta meto me safrɛ yo krora area bonini sabi bone kra mpanyimfo si ekutam na yɛtie sɛ meba ya nankasa no wɔmfa obi ama amani meyi masotere sɛ bia nipa a ɔne ne tu anamoni na ne waka kyerɛ no ni ɛfa wale kwan so na menhyɛ dan hu sɛ ɔne abrante bia so di sumase agro na sɛbi o akɔyɛ ɔbaa so deɛ ɛden a ti sɛnkɛn hadwen a na mimpiri machi na mene ne nkodi nkɔmmɔ sɛbi o sumyɛ ma adwene na mmerɛ sɛm no yɛ ka kɔsi yɛ bia so no abɛyi wasotiri da wakɔyɛ ɔbaa yi sɛ mmea nkasa bisa no megyedi yɛ sɛ wobisa ɔmaame so koraa yɛ wo yere a ɛma de dodoɔ na ne ɔmaame na ɛtaa di nkɔmmɔ nti na bia na bibi wɔ hɔ so a na ɔma yɛ hu sɛ mene wɔ mu nyinaa na yɛ apam no nti deɛ ɛbɛka akɔsi no na mama waso ate ne meda ase pii na mebɔ nananom mpae sɛ ma obiaa ɛmfa ne nsa bɛto no so na mewɔ faase amama ne amane kwan so deɛ sɛ sɛ yɛyɛ bia no so ma yɛ kwan di a yɛba bɛyɛ no fɛfɛɛfɛ so ama megyedi yɛ sɛ ɛde no nyam hyɛ so ɛbɛba abusua no saa na yɛhwehwɛ no so kurura wede meda ase meda ase mɛkɔ menya wase so adaroma yo nananom nka ho meda ase wasase no watimi ado ahye afi na mado afei no ado ense wia boy de eni nansa me na me kasa bia me ne nkofo bi kan ho asem so me ko jam nti bia no ho ne de so nya nipa no be emema be nson kora ka ho kopem se ho no opanyini da me ekoko ne da nti ma hwe ni wa kuja kotomu a wakofa asem foforo aba ena mo wani nko adwumaden ho be ma okua yo ena ma osika didi ena ma oduano ko anu ena ma wo ye be ma be ma to da kura na sika ni obutuma wo be ma kura ntimi nsole asapa na me ka to no amlanti etibi sane ase opanyini ena amaye nubra ni bi ni efa abenkogu ho nonnom obanom ma abema na gina so
Nanso hunu sɛ ɛnyɛ ne pɛ na de sɔle bibi na ɛkɔka no nti wo wie wabrabɔ nanso sika wɔ ho na tirim yɛ ɔda wura di Nyankopɔn agya wɔ adwa ya bi pɛn o na asɛm bi nti Sa. me nam kam kyerɛ wo na ne nyinaa no ɛyɛ mogu sese adeɛ ba ko so hunu sɛ bimpanyin sɛ di gya wa ne de asoa ya wo ni ni tu anamɔ no mimi nim abapa nim ekure mu nipa bebre susu nim adeɛ ba ko so hunu sɛ ya na o maame mfiri kuro yi mu abrabɔ na domba bedua kuro mu ha ebusuani bi ani asase so kuro mu ha ebusua wɔwɔ ɛyɛ me ɛna papa ne di kai asɛm to ya na o maame sesi a papa no na bedi ki asɔre ya ka sɛ hey mo rɛ panyini abɔakye ya dɔm mra ansa na makɔka me nua no ho na wiase o yɔnko bi sin nua ɛna ama me ne me yɔnko yi kuro mu sɛ gye sɛ mani pa nanim wo kuro anim yɛ ntɛm ɛnɛ wo bɛka yɛ ho ame ayɛ miɛnsa sɛ yɛ ani bɛgye anamɔ na wotu ne nɛ no ɛna bɛma na nigye awie pɛ wo de sum bɛkɔ awrehuo mu a ɛyɛ wo ne mo wɔde sedeɛ bɛhyia wɔ dɔ a ɛfiri wo ɛni na wodi hu no na wo sɛ wo pɛ no no akoma na wodi di akyire no esu ne ɛban na wo hwɛɛyɛ no ɛna wo sɛ mo ani kɔn ho sa nkɔba saa pɛ na ne de wo pɛ sɛ wo dua no de bɛhyɛ fam ɛntimi mpro na afifi Wati de mecho na se. Enti mesra wo. Ema e wo kure mu dɔɔso. Ana wa ususu se wono na apese wono ne bobra. Wanya agi atumu no. Enya nhye. Na mo ye koduro no ekoko wie peyo. Wati. Ja, really me da sepa na de o mu ne se ya no me ne gye no ho. Eni ntina ma me bɔ me wo famane se onko hu papa ma me. Na ehun tutuye ne amane amama bi ese ye bia no. Ya babe na me shobo me ngela takango ina me no so se o mu mfi ko mu ha nti bibie ni a me ho asuge ina dam so nti I imagine say me no fa ka bi de ho ko ya bi ya be wa ya me de na we e do man ko ase me ba kura me fa oni ho no so wo sane fo mu ha na no pa so ra ko se wo me ka kira wo se da bi o ma be kura so na be chia na di ka koso ko chia papa minim di nti America sa pati o se yo mati open nti sina na America no minim say ya won hye ni obiawa ko mu nti bibie besi bia no my imagine say metanichi mi ana me ka say pese me ne tena na my imagine so say pese me ne tena ba men ka say me njiro kasa ye frana so odene akan kasa yesi we die na so odene enya na so ngoma na de no wo kasa kire na wonti eye ma nti na ma yenya asa akasa no e ma so odene papa ehwe na so odene da no wo tete no fa ne se wono no ba panyini se wanya ne sa wunya wodo e ma no wanya wodo ama na unya yokoduro e ma no nya akoma kan tima e fama no ena na ho ade yo no enye nhye se ase ye pia na ma o enhye so dabi nemum eye sa akoro ntimi fa untimi moa wo ho bo wo ne nya mere ma ho se de wo hwe ni su ne ne ban no betere no wo ye ne ye be ate eja de akai na mama tina de o mu ne se ya menene start ye san ye nche ye bia but subane na ho brase na ho fama no ama me pena se mo nti se my imagine se menene betna na fi makoma mpa se ya na mama se me to no information mun sie se wanya nya na me bedada o me ka no kura na che opi opa asesa opa amensesa ata se na me ka che no nti de wo ka no ne kwan ano no banyi ti dua na ba no ene ma yehu dua koro meko me ba ma ho so de bibia si so ne ko hore waje na bibia so kire wa dwena sana me ho waje